nyina kwaba edum be NYANSAPO kasa mfanyini so NYANSAPO na waje so dia ma me se yesane no badwemba ekwan so enne yakurukura krakra awo Asante mantem he ya ba bepie mu ewo mampon Nsuta na me chema Nsuta kuro na nkasa mu na yegire na arabia ya megina sensie ya na yese yegina nana asiebu adua wotoso emienu a wono na woye Nsuta manhema na himfie nimpe na yegire akwakoba se onmonyamfo a wono woye mrahye bedwani ewo Nsuta abato mpesua so frense ononyamfo nana ya Agyeiwaa wohunu ne nsa wohoro enu ntise de mpanyimfo Asante kotoko ka no akwadan hu ne nsa wohoro a wone mpanyi ene to nsa didie enam so ama nananom beye amamre ene amane na wo mama ne nkonwadie bia ye frense aboafo hema enu ne nam so ama NYANSAPO yenso yaba bepie mu hanom na enne amamre amane ene de ebekoso wa hanyina no yesane ne badwemba kwa so na yede amamo enu ntikame ho abra nananom enkakra wo mbetena se na dwumadie nankasa ahyase ne yenwura fie ho na afi yemfa de ebekoso nyina no emfa emamo Ejarefo yenya ewremo sami sohwa nananum atankonwa bonkum nifa achiame akom wonu nyina atena se dada se de kan ye ne se bebia ye weyi mprempren yi nana sibua dua a otoso mienu a ono eye Nsuta manhema na himfie ene ewi ne ho ene dwumadi eba ababe koso ohina wayi ni ti asami wowrem nana bafu jan fusu a ono ye agreke nzema hene osa yotu mfoma rehene ono eno no afedie manhema enya baba betena se nana sibu dua a wotoso mienu wono ena wotewo fefefefefefe oba panyini ena wotewo no fiabosen atwawo a eno ne entume frase no ena tuntum no wo sami nana bafu jan fusu agrege nzema wotu mfoma rehene wono so atranse dada eno na enam so ma Asante amamre ene amani mu no na ewo se adehia wobeto wo mo ewo Nsuta eman hima na himfie ha no wonba na agya wonba na kwaba se de amamre ntie pepepe na amane e wo ho no no wo mo eniniti enu nti se wora enu na ekoso aba hima ma mpanyimfo awodo mo de denkuro hyehye Nsuta ase no wonu nyina ma bafu jan akwaba abra waba betena se sam ne de se wo hwa na chese enne de wonu nti na ye wa ha no ononyamfo nana ya Agyeiwaa a wono Nsuta kwa ma be poso mrahye bidwani wono na wo bei wono na wo hyemfinfin a esoro no wabodu kutuntum na berisi watu abusuo yanso hwaredi ekura no ene na basa dane ho ene se de wasi de ntoma na tu abusuo tutata eba memma kencha nwambe se ba nan ene amosomfo busuo panyini de be ni hwemu a won mo edi na chi eje ne yoyo ebo na bamba se ne be ya wobeba enti kwa ne de ne ekọ se de be ya be kwa kodu na siebua edua a wono to so mienu a woye Nsuta manhema na himfie na niema akokọ okoso e ma remfi se ba wono be nkoso khema a wo kurum ho no wono so ka ho ene adehie bi na wono motu a wo makwa akofa na wo mode no eba sesie machire mo wono na ne ntoma na soro ne tuntum nko ano de wodi animu a ne ntoma no no ayese sum ne hyen na tuntum ne mu na nduku tuntum a chiye ni sine so no nkasa adehie pa na wono so ewo Nsuta ahimfie ha ne bi no wono na manhema ene akyani mutu na omakwa kofa ononyamfo nana ya Agyeiwaa edene be mpanyimfo aka nda bia se akwadan hu ne nsa hohora ya na oni mpanyimfo eneto ensadidi e ba ye yaso a yenso ye de toto fom NYANSAPO na yetietie mu na echirem a acha se ononyamfo no kwasem ni adwuma de wabobi pa a enye asempetwa mpuntunyuma ahodo wo tua school fees ahodo ene wo ma enuma emo mo ye ni nyina di mtintiman ena aso Nsuta adehye busua oba hahema ono ye manhema eni enna tankonya ene won mo didibre ede eba abema no na ye hira so de ama na kosakse kakume bi na wowura efie ho anesa kakume bi no owura fie ho ye nim se dwumadi bi atise no aya na ani susu
enu nti se wo hwa ababofo nso won ma hyɛn de sisi won a asrafo wa ha asojafo wa ha won ma se bi obredu ja etina yese enu no anu no kakra yewura efie mu awie yewura mo wie na we yebeka se wo wura fie no mu na so aka se obese awura efie ho yi ankata pa enu nti fesu ya to afa ho ansa na edi ko wura dan mu na sebie kro de yakopoto so a nananom etie no na afi amamre no ene amane na hya ase no afi ankasa na wo ba be wura mu na afi ya hwe enti emare mfi se nsuta kwaman be poso mrahye bidwa ni a wode mu de ma mpesu yi ono nyamfo nana ya Agyeiwaa ono nasem na meka ne sisi yenye wuramowi kakran afeidie ne se ekwan mu atene a amamre ene amane a esefata eda ho se ewo sempanyimfo hwe na afeyi dibire no no yede so anokra no afe na eba biduro oman hima ene tina sisi dwa so fia bosia efrase ene wodi tuntum ede aguso a waba condense nkran kama oba apanyini enso se de wosi amma no ho afa no ho ne no kwasem ni akire ahema wate won manim akire se de esidi aheni no edom di nachi edom de ene nana ya Agyeiwaa wodi bi ba papa dom di nachi a wodi ba ya binum ye amanukuo mu mpinfo binum eye wo mo to no akeke ebi ye kuruma ebi ye ono ankasa na busuafo a enua no nyina ne nem ono ena waba begina nti eguso NYANSAPO kasa mfonyiri so ayesa ne badwen bade ama mo maremfi se obe subscribe obe share na be like na do adwen chen so ato ase edi amaye afei ena won mo echiachia ya bedurawi ti mbeduru saade a na wo se modi anidie ne ebu se de asante amamre ne amane etie no no modi ma nananom atankonya obeto wo mo wo potosi nti eno ena nana ya Agyeiwaa onyamfo yi ne dom na busuafo do no mo ba ye no no o ma to sante chacha fe no no aduru ho no a wabeso o man hemansa se esingusi so a wo mo de asere achia kama na brase mu a wona eko Abuzapani nana so mo akwa die gwini na manante se Deva dole kamera Contrast. Ani chama. Nanti me wada rumah. Kucing nas. Nana ni. Memang. Ini bahaya. Ya family. Ya semde. Ya tadi susu fa se si omo wa. Ye rafia. Ena kakreni. Ena. Ya ba. Ya dishie. Adili. Agyeiwaa. Omi ati ese. Okasa. Nana. Ema atone safre. Na yo de to na nimu no. Na ehora no na ese ebosi. Na enso ni edini ebosi. Ene na na shese. Yemra. Na de o ka kire ye nana no bia no. On ka kire. Ndi e ba ya mo ho ye hana. Edi monyamu a na na pese odi hye ye de hye no ene ntini ye wa. Ni wa bia eye obai ye wura ampi wuhu wono a wo ka se ni dibrei ene adwuma pa mbode mo a wo bonti obepegya no eno na abusu nyina o mo aba biduro ha no ti achame di bi so ha de so bo wo abuzapani mo ba ya ha de yenkuta ne bone boko enyuma pa wo de hye no waye ama nana Nsuta hema aso dani na wahu
ɛna ɔduadua mu a ɛma wɔ social mantam dɔɔso wɔno ɛna ohu sɛ wɔde dibre bi hyɛ ne nsa na ɔbɔ n'aba so a ɛyɛ yie ɛna wɔka sɛ ɔpɛ sɛ ɔhyɛ n'animonyam a ɛte saa ɛnti mobile a atwɛnyɛ mu a na nana ɛwɔ ne denti nana di ka bɛtena ase dadaada mobile kranka yɛ maninya nanso wɔse ɛdɔ a wɔwɔ a ɔnti ɛno nti wɔde saa baspɔdeɛ ba maame ɛso n'ani nti ɛno de akyɛ mefoɔ nsagu yasagu daase aburu nti mobile a ne korakora San kwapra. Kwapra nse ebusua no ikuta yense. Doko. Doni doko awafrafra. Don Simon. Ena snap. Enye kuta ensempo amapa bruni die pantu. Edechi. Na ne de bae na. Pacho that's so ye boy mo ade enso edaso enso na ade fefa o pese wo ye ede ma abusuan ene yewura ampi no mo ba ya o mo kuta Guinness create ba ko Don Simon me ma me ede ye pa enso ala ka ba ko ena bia create baako broni nsa pantu buamu ade eto so enti na wada roma ene ma omde ba yi aska atwame fo nsa jaje daze bru enti nana ese se nana mo bibia o mbasa o moka ene afutu sem bia o mde ma yewura ampia o mo fama no na de nana ebeka no so waje atomu se ne o ka kire ye no wansesa na adwena e de amane abon na mpanimfoɔ se wunim to a na yɛde gyina atwempɔn so wabai bɛboa ɔman no ɛne nananom nyinaa brɛ ho ase party ne deɛ ɛda ne baabi bibia da ne baabi waba no fa sompa ne som na som a obiri bia bɛkɔtɔte deɛ mɛka kyerɛ wɔ no na sɛnea nana hu wɔ no ɔwɔ ho braseɛ ene dwuma udi maye no eno nti no hu ye opese wo sa upgrade wo no ne senti misusu se misre se nana enyine ntum na omeboa ma dwumadi yedi na ha nyina no enkoso ye nyina ye maame nti se wo betimi aye nti na nana se to a onwuma pa so nti da se bre misre se betimi a genetum na omedi dwuma mfa mo aye nyina enim de wo yenti na Agyeiwaa waje ya kan ye nyina ho asom dwem de de meka ne se abrewa wanyu wontum do nyame hyiraw enim yo ye nti na amaye maame so ye de o de abaso body ni bi ye de e ka ne ho nti ye de enim so obetubi aye ti e besere ye maame se onyin ntum na o meka ye ho no ko na chi aye fe ebra yewura frɛ ye se o de akunwa no ma ye nyinya e ma ono ne ye nyina ni agye tie ka se kwan bia so ba beta wachi na ya boy yewura na ne timpo no so abam yewura na mane hene ne me ne ma pa bebre na waye kra ma na boro so de nim se wo ba fie ha nsu so wo besesa ha na be ma ha nso aye kra behwe miru adal ma buru yesre se gine tum na amato ne nyuma pa no so ewa ha adal ma buru me de emani gp se yasan de wa be ka ye ho ha na de yesre ni se adwuma na edin ahinie enye betesa na udwuma so esan da wo so wa bam nti wo de se mu se waso be hyepa na ni nyina mu de mesre ni se bomodin so be wa fam die se ewura hu so betuma ye nti ena wasan atwon edo aba Nsuta man se bra be bo Nsuta man enu firi wa ensem nim se dwumadie bia de be hye wonse bia no obeto ase no aye ti me sire mi wura se onyuntum na be ka ye abrewa wisagu yasum tumi a ode ma ono so emu odugie yesrew
bra na bɛbɔ nsutaman ɛne ne mantam nyinaa adwuma no woyɛ dada ɛnya fei ɛna wɔba bɛhwɛ aseɛ sɛ wɔbɛyɛ anaa yɛ bɛtufo sɛ bɛyɛ yɛsrɛ wo sɛ nipa a yɛwura hu wɔ mu no ɛmfa baako kora nsie na bɔ mɔden na bra na bɛboa nsutaman ɛne ne mpatu ne patam nyinaa yɛgidi sɛ wobɛtumi ayɛ ɛno nti na yɛwura ɛso afrɛ ɔyɛ ba agye frempɔn deɛ mesrɛ yɛwura ne sɛ deɛ ohu wɔ mu no nti wɔnyɛ otum na si biribi kyerɛ no ɛsɛ yɛwura mpi ne nnwuma pa ne mmɔde mo a wɔbɔ a ɛsɔ w'ani nti na wɔne wɔn mpanimfoɔ hyiaeɛ na wɔde wei tu yɛn anim na nnɛ aba soɔ wɔn mpanimfoɔ nyinaa kasa wɔn sɛ yɛsrɛ wo aburo gyene tum na wɔn si biribi nkyerɛ wo nana deɛ ɛwɔ akyire nyinaa wɔ wɔn nsam ɛna Agyeiwaa akɔdeɛ adeɛ so aba dadeɛ no ɔden wɔn sa si wɔ so ɔsa so aba adeɛ edudu a ɛporo so aba deɛ sɛ na yɛ dɛ na yɛ adade pa eti ɛna mi sua osua kyerɛ bi sɛ adeɛ a mede ama no yi onyi me nhwe hɔ da na adeɛ a mesra busuafoɔ no sɛ yɛbɛ yɛdi wɔkyi yɔ ɛbɛtɔ da bie no ne yɛyi wɔsi efisɛ wohuru bi a womfa bi nto obi fo nti mesra busuafoɔ no sɛ yɛnta n'akyi papa o bɔne o ebibi na nya emfa meto manim ene dey Agyeiwaa akɔdeɛ dadeɛ so aba ahima enam de ma no o de tu na busua ni mu woni hɔ kora ya punu na konwa na ye de ayɛ enti ene na ye me ka kyerɛ ni ena feso konwa na mabama no Opa, kakra obebɔ ne hena ka. Mo pia. Dadie o isi da kra dadie wu. Ti pesa wo ye di na busua so ta na chi. Ye ba oba fufuro so ye ni na chi o. Na ehu mpire no. Obi ehu bi. Ebi so ehu. Ebe mu di na yo achi yo. Ebe to de bi no. Ni yi na ma enu na me mpe bi eti wo aye mobɔ ti me sra busua ne busua pani o ka ne ho se dua de eni etwa de ko eda so na de so aba me de che na Agyeiwaa ko na Agyeiwaa busua pani nana se de nana se no wo se ne mo ban fefe fa so wachina se onyema ba ana wakɔ adwabo bi ase a sɛ mo bɔ ne chi dom sɛ de na mo abɔ yi a na mo twɛ mo ho na na sɛ wɔn bɛ bi atie asɛdeɛ a sɛ mo yɛ ma no asɛ wɔnyema bia no mo nyama no dadeɛ so aba akonya a wɔde ama no ɛden wɔnim sɛ wɔba no so wɔde wɔbɛtumi ayɛ saa adwuma no ɛnso so enti wɔsrɛ sɛ busua no dɔm a mɔdi akyire no aba no mo ntaa n'akyi na na ko nyadie no so enye kra behwe ene dey jumadi a nana Nsuta hima de ahye mensa jumadi a nana Nsuta hima de ahye mensa se me medins ano ena me bedie wo frɛ ma bia anajo Adedi ama sese die ye wie bibia na hu se de pawra e di gu ko bu se dia na ye se amane ne bibia adedi
ama ye wia me ne me mo kase onunyamfo nana ya Agyeiwaa sese die ya bɔ ne hema no awie ɛwɔ hɔ no na wohwa awasɛm baako nso apie mu ɛwɔ ahase ya ye nyina sɛ ɔre ni posters a wɔyɛ ɛne nkra bɛka nsɛntwɔfo nsa ye bepie krom ye nyina ɛkɔ a abodi ananka ye de bɛma no no broni kansa title ɛyɛ aboafo hema nanso nso taman hema asesa ne sesia amo se wato de bele mu apagye ma sese edin ama no title no Dadiesoba hema ɔman hema akyire mu no ya dade a edin na ne buo enye buna na afei esa eso aba emfaso bebiri ɛwɔ so etie ne wu onunyamfo a wo mfrɛ no nana ya Agyeiwaa nko a emom ne din nkonwa din ɛka ho no nana ya Agyeiwaa intim ɔkɔdeɛ anomanyin tie ne yie pa nana ya Agyeiwaa intim ɔkɔdeɛ anomanyin ɔno ɛno no afei ɛna waba yɛde no ɛba bɛtena anase yɛde no to ɛbɛka akonwa no sɛde amamre te mprensa akono no mo asɔde yɛde ukɔ mienu yasa pagyaw yɛde woto akaso bi twato kura yɛsɛ afei de bia adimu ɛwɔ ɛkɔ no mo ɛde sɛ de yɛtimi frɛ no nana ya Agyeiwaa intim ɔkɔdeɛ anomanyin a wɔyɛ Dadiesoba ehema ɛwɔ hɔ afei ɛna wɔkyeakyea ɛda ase a sase sɛ wohwɛ nana baafo jan fusu ofi agrege nzema masi ato ɛna ɔne mpanyinfoɔ ɛtena hyɛ mu a wɔn ma ba de nam ɛde aba bɛkyerɛkyerɛ ti wɔde da ase mpanyinfoɔ ne ntimi adwitwura ebi nyinaa ebi pii ha no ntiwe obi bɛka sɛ ɛne ɔnabo nana betumi aka ne nyinaa bom sɛ ɔyɛ ɔnabo kɔsa ayɛ na na kyese eno no amamre ne amane no de di kan no yebeka se atwa guawi de edimu akotene pa no wo se yeye na afi de yede na bodin di amano enso ye wia ne enwi ayese yi asensan bode afi ene wo se wo konachie na osa ba nanim biem na ode aseda kyegyenje ne pa ede eba na no na wo ba Asante anoma se de ye no no wo kosrai anase ye de wo kosi akonwa so a tuntum ɛna amamre no ɛtie na ade akoye ho amane na wo wie die na ade na ase no ɛde ba de a wo firi tuntum mu na abo fitaa mu na wo de aba na wo de aba abeda ase ɛnu ntini na wo so opim na okɔ na chie na yesa abirichi ntokwa na wo sa ɛde bɛbɔ so biu ɛnu nti samre yi wo no nyamfo intim kɔde anomanyin wo kɔ na chi na waba ɛnche ɔde na ase no bɛsa aba na ɔde abre nananom ewo honom
force me kan na me boa eno ni otrofo no sindansi ni wo aburuchiri eno na nebusua panyine o ka no ho ene edom panyumfo a wono nyina boa no di nanim ba besreye ema Nsuta manhima nana siebu adu a wotoso emienu eden dibre ede ma no mu nyina abofufuo mu a wo mu edi nanim ti se obekan ya fufuo no kwa be ma na abofufuo di kansa na oba ho aba na afedie entim kode ya no manyin nana Dadiesoba nyima papa bi ono so aba ono enachi yesi so a ahwenekafo Akan Twi edidi nachi enti samre ye sade ani akire mu a ye ko omanhema na hemfie na yakohwe na de beka se amambre no ho amane no de twato kra no yako na yakwa ye satamie no na ebereduru sa wo kwa wontimi mfa wonsa pan enko osa wo kire ni so kakra ni nyina ka amane na anasa amamre na amane no ho wosa wo kokoye leti sipi na esita enti ni nyina ebededi abra ye kuisan se ye kunu se memu anom ne maba wanum bi esososo ne ma ne ade a wo mo edeba asese dwan so edi animu kama asese dwan ya kire mu dada NYANSAPO kasa ofuni so se edua ye de ye no no na ndi ede sese bia ni di sese enti ye de ya akunya na akunya enti sese akunya asese dwa ene ye de ya edwa na edi amano enti eno so asechire kakra wo no sa wate asese dwa na office bia akunya na ndi de sa enye sa na ti dua ni mum din de sese ne edi aye edwa no nti we de sese dwa asese dwa eno no nti edi ani mu kama na teda so a ye nyina ye de ekọ ahemfie hono na afia kodase se wo hwe oba ahema obebeka se mna che bedwani na afedie ai amamre de amane de ma amamre mu yedu na no ho ye din che bibia no otwa ne tinwi dancing kran kama akan yomun kama we any a friend say dancing kran no sa pepepe na etie wono ene wotwa waka ne dikidika abone ntuma fufuo mu ene ade a odi anim se wo hwe na oyoba woso sawa oyoba woso wa pa na se ore memma me ka se wo mu di nachi a ye bo ne ho ban ya kam ya kwese wono wo mutintin nyina no ye pa ne sa enti sabia ku nto nyo ba ketwa sa be man ke be ka so ye kwabrane ne woso wakama abase da ne ho na wo hwe a awia ne de be ye dwe pa sa abasa we ye de mpempena ne ma no petia no sika kokonom ene ahwene ni bigu so na ye de bibubo ne tirim no wo ba medimani bu awia na wo ba betena se edwamu ne yi na che ne manfo no se de na hofa no so ebesi aye we de edafom boko mpono no ene mu ne saa no akakuma bi na ye duru oman hema na hemfie ho no
for again. I'm wondering, I'm money. I did. I paid it. And I'm going was what to the building sense of Sapata. Actually, we said that there's a more. Na inkomedi a de ma na eneye obahuna friend na na Agyeiwaa kwa no na na ya Agyeiwaa kam okode kumedi na na ya Agyeiwaa inti okode amene na fata wa bro pia no fata wa camera ni fudi na camera ni pia ana only size lati. And how many size? So you are not going almost go more deal. Nana wakusu ya penny. Tumadi over tell which come up. The boy my dear. Anna, Nana no a man chef one almost so our hand. Almost so of more dear. Nana what more you be a free. Nana no my idea. Nana no more jammy, the Jemwa, near Sumo a group. Miss Obama won say say my share one I'm so many more say the nipa pe the o hwehwe pe ye wanya o hwehwe ye wanya e de ahwehwe ye age ye nya tina na Agyeiwaa ko na me ma ne patente amen na bia won tie echi they say one ma ye pe nyina ye hwehwe ye nya ye ni where Dadiesoba and that chain when you are the tuna could see. But in your city, yes, my make said you'll be a pebia, ye near I'm young. What's the guy? Naniaje, Nania so. To my dear, Akosuna, dear was slow, a apotre. Any baby bet my back can send me to say Nipa be say, Achero, that's what's wrong, Yapotre. Akunyana, what you are, may say, it is that one more yet a human woman. Yeah, I had the cry, be more calm, and when you are the seven. But they say, I'll better the seven. So we'll be a move. No what kind of straight is that the work catcher said Canelo dear, a mania and a with Badawanya. And the cancer I would try and I was say, yeah, say a bear near my baby a balloon now about the door. Wabam, Kapaya or Befaswa, opening Pabia Becassa, opening Pabia Bishia, Jay, no one to see Mwapa. Nana say, what? You say to Timono, what did you say? Obi yego, when I am a phone, then a penny phone, I be yego, Yababa actually. I'm a Dumadina. I come. And master find out. Ejabusia na chese eno no amamre no ne amane eno no mo se ye hwie ni nyina adale de ode nase chenche di ni opie e de abre na nanom nyina abe so hwe a one ne manhema eno mo te ofefefe na nanom atankonwa atwa ne ho ahia okwasem ni ene ne ho aye fiyi pa e wo no NYANSAPO kasa mfonyi so ma remfi so obe subscribe na wa share no like de be koso bia no ye ma masunsi na ye mfira moni wo
Arafo yɛde moto manim sɛ ɛnɛ day ɛna Nsuta kwama bepɔso abato mpɛsua so ononyamfo nana ya Agyeiwaa nananom a wɔnom ɛwɔ Nsuta hanom mekyɛ nana hema sirua buwa a wɔtɔ so emienu wɔne na tena nkonwa atena se na ne sompa a waso ntie no no wɔn bɛpɛ nkonwadi na yɛde ama no ne abɔ naba so ɛwɔ hɔnom na abusuafo yɛde to manim sɛ afei na wo behwaye wɔsɔi ayɛ bibia awie hama sɛ intim kɔreɛ anomanyini ide sɛ wuhia na wɔde nana ya Agyeiwaa kɔdeɛ intim ɔkɔdeɛ anomanyin ɛno ne din a ɛda no so na anwasɛm a ɛbɛpie mu ha ne sɛ ɔbɛrɛ nana hema ne poster sɛ ɔyɛ nyinaa no na nkɛda so sɛ aboafoɔ hema ɛno ne di brɛ de bɛma no nanso no ayɛ Nsuta ɔman hema ɛsɔ ayɛ kasamu a wɔ kasamu ɛna ɔde tu dwa sɛ wamma ne di brɛ no so ɛde afiri aboafoɔ hema na mɛnɛm ne mo kasa yi di brɛ ɔde ato no so no ɛyɛ dadeɛ so aba hema ɔba hema etwa ne tia no ochie mu prekopɛ sɛ dadeɛ a ɛdinye na ne buo no enye buna na ɛsa so aba emfaso bebre ɛna ɛwɔ so a ɔsɛ team hye mu kana sɛ wabɔ no na ɔsa de amma na busua a sempo no ya no susum na so enkoduru bebi na nana Agyeiwaa kɔde oni hɔ no a na busua ɛna saa konwe ɛdadeɛ so aba hema a wɔde ama no yi aka ɛwɔ hɔ no ɛni ti na nya asɛm ketoa nana no awie ama ɔba hema akɔ ama wasa ɛde aseda sɛ de Asante amamrɛ ɛne amane ɛteɛ no ɔkɔbɔ fufuo mu sɛ de mu hu yɛ no ama waba bɛda ase awie ɛno nti na ha ɛne NYANSAPO kasa mfonyini yɛnso yɛde mu sie na hyɛ ne nso ma me sɛ no wɔnyɛ ɔboafoɔ hema na emu ɛdadeɛ so aba hema ɛnum oduro na ɛkyɛ abodina na nka ɛyɛ Nsuta man hema ɛde ɛbɛma no NYANSAPO kasa mfonyini so bɔmɔden na subscribe share na fo adwenkyɛn so fato ase ɛfa ɛma me medi ɛne abusuapani owusu aduom yɛma mu nyinaa mmo ɛne hwɛ a wɔgyen ahenewa Adenti ni ebube ne brebe nse si ebube ebeye de den kura preko enim sebe odwampopo bi esi kuro ni mu a wase wadɔre sra tanyini wɔntena fie ɛma aseduamfo blani pie firimantam bahin sɛ pin ɛnyɛ nkwandewa na yɛ sotoro no wa ansa na odi ase be fita na no akɔde ebrensi am wawotua ne nsɛm mojabumo nim hu bi duanani wie klaman wo yɛ sɔfo kra wo nyɛ yie bi tontonte yɛnom sa ne yɛ fa NYANSAPO aboa ntakra na ma ne yɛkɛse na ntakra aboa ne deɛ fa nyinam kwatere kwa mada woro ma ntoma yɛ fɛ ni din de sɛyin ne din de Obama akola wa no so pese otrimu osuma ense bratam the first ne honhon hia na America sa sebe ka ya twɛ ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twɛ ni mu twɛ nyame sebedi akone bakwen bodi atwɛde na sɛ kofi nro ne yɛ aben antima nyina ni mu ampata na wo yade ya